Yebeko enkawie ene ne mpatamu na yakohwe nsem bia atena nkonwa eka anesifo se wo mu kogina asoya we sikasem so sanso wo matena fiache atena ye hwe sikasem ho nsam so omode nkontabuo aba abonten efa yi levi no ehun ede na asie sunwan ya papa Sam Bennett yesi aprosifo akobwa piemu ewo ne fie kase boyi wobete adesie ya ewo ebinchi market ewo Kumasi ha omusu na su omusu no omusu fra ban se omaya adwuma bi emfama wo mo ye be ko wo mentifi NDC first vice chairman Alhaji Rafai Vielim ya kire no ya sama ne beli owura kofina ye ko koforidua wo ye dua dwumfo na ye ntie se wahwe asedagu akoda bi ho na eyedi ade na kora na ye no adakojache Kumasi Technical University yeso omo hoso bi ho ICG for etwitwa won mo kanem anumre ye da wase na ye ma wadwo adwuma ba bia ya wo bia ya anumre utie ye no ye da wase papa ba bia ye nuanom information centers so etayechi na oba enwuma wa hodo ba bia ton nuane ama special no mo ne ade nyina obia bia mu anumre wo je nsam no ma ade se obo ano twede ya ba ya kunko sa ade se anumre de nsam no eba na ye live e wo Facebook and na YouTube no so atem sa kwa me ni wenum wo fa ho no ma wo be hia ye nsuso ye ade no ye ma na akwa ba ye be kan ne bokori afransam no na akwa kesi ni na afei ohini ni ama krancha dazo asof mami premeni kase bono emu mabemu no enie mampanyini na narodan kwa kufa do be na nuni no de mprobo e de nani echire moment fedo na wode abetudwa wo chire mu se omaino enodro dia ye chiche ne mpuntuo mu no obia penya ne chefa sanse we twantoma de ese ne kokoso so bedu obetumi bia se obia benya bie wo se wo mgusu ada wonom eye niema wo tretre ne nkwata bem wo de asemi to dwa wo bra integral recycling posting plant wo de tintim so e wo damango e wo ne probo a wo kono Savannah region num ena mampanyini okasai. I'm happy also to be able to say that before the end of this year, the Damango water project will have begun. Bywater Company, which has been awarded the contract, is in the process of completing the processes in England that would enable it to start work by the end of this year. So the cutting of the soil that took place in 2019, finally in 2022, we will see the beginning of the construction of the waterworks that will resolve the problem of Damango. The Minister for Local Government also indicated that this West Gonja municipality is going to be a beneficiary of the World Bank supported program for the secondary city project. It is going to add additional development and infrastructure to this area. One of the major problems our country has had has been the issue of waste collection and waste disposal. It's been a perennial problem for our country. But fortunately for me, in my time, I came across a man who was prepared to partner with government to deal with the question of waste disposal in our country. And it has been one of the highlights of my government, the partnership that the government has made with the Jospon group of companies, headed by its executive chairman, Joseph Ajipon. We have in each region of the country, as he indicated, established waste collection facilities and reconversion. And that is what has brought us here today, to commission the one of Damango that I cut the soil for in October 2020. 2 years later, in August 2022, we're now ready to begin work. And we want to thank just one group of companies, and especially this outstanding private entrepreneur, this businessman, Joseph Xiao Ajipon, for his contribution to the development of our country. And I've said it before, and I'll repeat it. Any serious businessman that has a program for development in his sector and is seeking the partnership and assistance of government, this government, Nana Adodankwa's government, will give him that support and partnership for us to develop our country together. Mampanyini Nana Adodankwa Ekufuado. Amusia Jumadia bi abaso asante mantan kropo Kumasi ha se na nyina no yese yemba adesie no bi entity ye na omani afiri oma hunu kan oma bie oma sum
ɛwade nyinaa mu ya ɛkɔ so ɔman mu sɛ nkɔfo nipa bɔnfo bi firi baabi ba empo sɛ yɛtietia nipa fa ahodie so ɔman mu sɛ bi obi ho akyere no wɔ nipa bɔnfo bi nsɛm na yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so yɛbɛtumi agye saa nipa no na afei so nipa no wasan ba tebea no a na wɔte dada no mu no ne nyinaa ɛkɔ so asante mantan kropo kumase ha sei na dwumadie no mu no yɛ maame Lareba Zuera Abudu ɔno na yɛbɔ ne din sɛ nyame yɛ adom na okopie abadwaku yɛ hwetoto nipa no wie na sɛ yɛgye ne tumu a ɔbabɛyɛ wɔ soafo bɛhwɛ nkɔdaa bambɔ asetena mu yɛyɔ ɛho nsɛm soɔ ana yɛ maame de nsɛm atudwa ana wɔkyerɛ sɛ efiri 2015 no ɛba aban hyehyɛ ne adeɛ yɛ a wɔde agu akwa mu nipa yɛagye wɔn firi nipa bɔnfoɔ nsɛm ɛne adeɛ no ɛyɛ adeɛ sɛ kyerɛ sɛ aban mmɔdenbɔ ɛwɔ sɛ nipa asetena mu bambɔ nipa asetena mu yɛyɔ no deɛ aban n'ani ko ho yie papapapapa ne sa yɛ nti ne nkontabuo mu no ana wɔde akyerɛ sɛ ebi wɔ hɔ nom a na wɔsɛ wɔn ne bambɔfoɔ ka bɔ mu ne adeɛ ne nyinaa nso wɔayɛ saa adwuma no mpo hwɛ nipa bi a enim de ɛwɔ bambɔ mu ne hwɛ kwan yɛ fa so a yɛtumi twitwa gye wɔ bi ne adeɛ nyinaa nso wɔn ne saa nipa no aka bɔ mu mpo ɛkwan yɛ fa so a yɛ yɛtu kwan ewiemusan akɔbadie ho mpanimfoɔ nyinaa no wɔn adi nkɔmɔ ahwɛ sɛ ebia nipa bɔnfoɔ bi a wɔde asomasi anaso ɔbɛnten nipa yi ɛkɔ yi deɛ saa nkɔfoɔ deɛ ɔhwɛ a wɔkɔtɔ wɔn akɔnkɔaso mu wɔhwɛ nkɔfoɔ yɛ efiri akyire hɔ bɛwura wɔn mu a dɛbi saa nkɔfoɔ deɛ ɔhwɛ a asomasi yɛ wɔdi wɔn anim no wɔatɔn saa nkɔfoɔ no nsɛm bebree ne nkontabo bebree ana yɛ maame Zola ɛde to dwa. yɛbɔ dowuro on human trafficking yɛ nkurɔfoɔ a wɔn di wɔn kɔ baabi a wɔn kɔ sɛ wɔn kɔ yɛ adwuma wɔkɔduru hɔ a na ɛyɛ amane nko ara na wɔn mu Ghana koraa bi wɔ hɔ obi koraa yɛ traffic kɔm wɔ Ghana ha yi a wɔn nkɔ baabi a obi na ebusua me wɔ story bi obi sister agye ne ba so mede ne ɛkɔtena me hɔ ɛna wɔde na kɔm obi a akora no wɔbrɛ nti fie hɔ na agya obi hu yɛ na obi sɛ bisa akora na akora kyerɛ na agya wɔde akora no kɔma na ebusuafo ɛna bi wɔ hɔ a yɛde ɔmo kɔ amanɔne like Arab Gulf no US America hemfa na yɛsɛ manyɛ adwuma no fɛ paa wokɔduru hɔ a na wɔasizi wo passport wɔsɛ kɔyɛ dwamasɛm anaa kɔyɛ adwuma bi a ɛmfata ahyia wo anaa wokurom a na nka baabi ɔte no ɛyɛ koraa se baabi a wɔkɔ nti ɛnɛ no yɛafrɛ bambɔfoɔ police immigration EYOCO ɛna customs ɛna gender so ka ho sɛ ɔmo mmra yɛbɛma ɔmo training wɔn all the time register yɛ training ɛna mebubu yɛ training bebree ɛna si akɔ yɛ training civil aviation authority yɛ training wɔn so yɛsɛ saa nkurɔfoɔ no ɔmo de ɔmo fa airport nti obeduru airport na yɛ training sɛ kyɛn wei da ohu na wɔn sɛ ɛsomasi ɛdi ne etu kwan yɛsɛ obi a ɔnkɔ yɛ nti wonye hu no airport na ehu bi wɔ kakra na wɔn de sɛ wɔtwitwa ne ho sɛ me nti wonye hu a wonim sɛ asomasi wɔ yɛ di ne etu kwan nti wɔn saa na wɔn betumi ebisabisa mu wɔn hwɛ na baabi a wɔkɔ na ɛnyɛ a agya na wɔn de na akɔ mu na ebusuafo na sɛ police na immigration wɔn boa yɛ obi ɛfa nkora firi Nigeria bebree bae ɔmo boa ma akyi nipa korɔ ɔmo yɛ fo ɛna agya yɛgye nkora no sɛ yɛde nkora no human trafficking secretariat no ɛsiesie mu atua sika ma ɔmo de nkora no ɛsan kɔ Nigeria ɛne yɛ a ɛtwagu yɛ yi ɛyɛ Honorable Abudu Zuela ana yate ne nkan na Honorable wie no dwumadie no aseɛ no na Asante Mantamasa Assistant Commissioner na ɔwɔ ha sɛ yɛde ma Ghana Immigration Service Rosas Mediako ɔno so de kakra ɛsɔ so Madie dwumadie bi a yɛ tete aban adwuma yɛ for to say police, immigration, EYOCO and others sɛnea ɛbɛyɛ a owu sɛ obi ɛyɛ bibi ɛyɛ about traffic na obetumi identify na wa report no ama the agency na ɛyɛ in charge no so that ebetumi act so ama affair no so abras me nkasa wɔ soro me nkasa wɔ fam but ɛnyɛ so rampant ɛnyɛ sɛ ɛnɛ obi traffic wɔ ha ne ade nti no yɛbisu because ebi wɔ kora ɔmo transit ɔde nipa ne firi baabi ba ɔbɛtena ha kakra
na ɔde no ato aso kɔ baabi nti ne nyinaa no yɛhwɛ sɛnea traffickers no ɔmo wɔ kwan bebree ɔmo fa so trafficking nipa nti ebi wɔ hɔ mbɛ promise obibi sɛ yɛnkɔ Kumase yɛkɔ a wokɔ akɔyɛ adwuma wɔ bi a chop bar anaa wokɔ baabi but ɔde no bɛba bɛduru Kumase no ɔbɛhwɛ na ɔmo no akɔsi baasi bra na afei ɔgye ho sikane ade ɛno na ɛnyɛ no nti biribi saa no ɛna ebi wɔ hɔ nom a ɔde nipa ne ba ɔno ankasa nipa no amu no onim baabi a ɔkɔ ɛno saa no sɛ wowɔ interrogate na wobɛhu sɛ adeɛ wei ɛsɛ trafficking nti wobɛtumi areport no na yɛato investigate wei deɛ ɛnyɛ ani asɛm ɛnyɛ sunsun mu asɛm ɛyɛ physical ɔde obi de obi kɔ obisa no edu a ɔkɔ no wobɛbisa no so if you have the chance to ask wobɛtumi abisa no o papa ni ebi akora no bɛka sɛ nyɛ me papa wodeɛ no ɔsɛ menim no ɔde wo kɔ he ɔsɛ menim ɛno na wɔ sɛ woma wadwen ba biribi so sɛ biribi ɛyɛ asi nti saa no wobɛtumi arepɔto yɛhwehwɛm na sɛ yɛ ne ho nipa a fine ɛnyɛ ne ho nipa a na mmara no ni na wei ɛyɛ asantemantamu commander de ma Ghana Immigration Service Era Charles Bediako. Yeah, many a papa no ma womu tintim ngoma Book Binders Association of Ghana for say Edwada bibi pebi and free nazet yama woman and tiese guta for so be strike woman so de ho bejim wo friends and twofo hia mu wan kra bubuashi eno de asemi tu joya na womu dwem trani no owura kwame apj en wo se aban no de contragia ko mbetumi de aye de akoma enwuma akese no eno nti womu sra aban no se wo mrem no ne womu ntrase no womu kama sumdwe ensomra sanso womu members pa ya wombetumi atintim ngoma de ama ankrankra suku anasa aban mu de no kra no womu ne ama no na ne bo no aye den was it January 90 gram of rema no mudi adwuma motono 690 Ghana cedis no sabre ya ton 850 was it newsprint and so na ko motono 320 say 400 Ghana cedis ti akomo mjumedie no ayetin so betumi tintim de ama ankrankra suku ana aban no owura kwame apieje Sabana nye bilibia me hu se ayika no ho a ye guta fo adwenkyira o basi se obuto shop ni so to shop se me de gima won ka hu se wa ma contract ya we so wa ma big industry contract no ye ka shwa we kema wo bo enu nti ye ka se je gima ye de school no contract no etimi e sanka na gima o ye nti aban enye boko se ye nkari we the membership, YouTube, there are more than 3,000. Classic branch, Newtown branch, Sudante branch, Subwashi branch, Cape Coast, across the name. Yeah, about for face real. And your people, if you go to about a fita, a cassia, 30 by 40 size. Now, I have 380. January, 380. Sada make us say, it was 850. 850. Dear immediate papa 700. Therefore, pardon, I have 680. I don't call you Juma, that's some woman. Opposite of Juma come up 850. Get the demonstration. I have some little central for any demonstration. And I MP Akasa. And also my assurance. So, but you would do my don't I know a 12 caro. Because you are trying political talks. Ora kwame apieje association members ni bi kasa ya omo kire sa manfrafo ena am omo adwuma na basa India fo ne Chinese fo a ye ni ampa ye nsiase de mimi na die no wonum kora ena am adwuma no aye de ama won ba me ni omo ko mo ka je $7 na make within last 2 weeks here na dollar 7.2 na $7 na ko 7.10 na se mutumi increase over 150%. No say problematic afei so no the India for ne year last year no make say chairman for Sri Lanka asema America ne say India for na mo ma ba ha no mo bu nduma no first no me be 1992 first no esai busi na Ghana for na ye this year esai busi India for na aba no de India for no kra pepe ban
there were 5 or 4 major places I told you paper. About your friend JK, about your friend Vista, your friend Baku Decam, and your friend Baku first paper, first friend by Jesse. Now, Papa, no, with the brand. So, say, India for no Roma, the wood money, and Tomato farm machines are bad. About Crema, Antimum for Juma, and India for no judgment of there was a time, you know, because sharing Punya bomb, no better, not me, and a car, not one. No, any graph book, get the primary service, needing so much Jeffries. And yes, I say, so Ometima for a Jumani, what went to me, Mohammed Jedma. Papa, no Pabaya, when I come. Wey mammy papa no more. Woman Tintimoma. Na association members ni bi ene wo mokasa na afrifa buansa ya wotoso amienu na buansa no e wasante mantem hase ya wo hene ye wo ho eye amanch na afrifa buansa na ekuro de amanche a eben enkawe wo asante mantem hase ya na ekire se asante mantem titire ne de ma NPP amanyoko no yewura Bernard Entwibu osiakon papa no mo sre no adapa se bia wontimi nya kwa wonde won kan kira ban e bia na ban be ye e de ma wo mo se mo ka nyina ene se akwan won potem ho de akwan ne nye okwa enko wo ba ma aban de meba na meba no mo busa mu kura no wo mo se ekwan ho nsam nyina no so on pese o mu busa owura chairman Entwibu osiakon wono na eye sa adwuma no sa ekwan ne won potem ho nyina no wono na eye na no aka ho bi amana na afrifa boansa ya wotoso mienu kire se da bi sade wo se de man for ebre no mka so wotena sesa wanhwe ya omo de sa na omawu na omo kokora so man for be kan no ma hye nso a ya de video bi e kire mo anopa no ya ye kire mo se e maburu bi sore e ka che wo mra se betwani ona boyima na anhwere se sade wo si adile wa kwan so na dwuma no wonye ne yie na won hunu sade wo si ye e ka nsem bia fa kwan no ho no ene on pese o de ne tiri bro twene prekon ya hye se o mo keka o mo ho ade kire no a o mo de mba na afeso nse kan ne niema edi na kire ya yi hu nsem bebre ade kire mo na anopa no na ekasai yentie na nansam a ode mansam twofo ekwa ne de ese wani enzo ka kire ese maybe ameka wonyini ese enye kura ahumeti na ya na ya awre ho se uhu no kure na obeka yese ebia se nsei enra no mo ba ho na MP no ba ye no kure nyame anim ni e wa amfa na ho gno se amanfo no bu afua nkasa se ade na ye ni aye party ye di akire yesum na afi ye bre wo ye kwa ho sa ti se kwa ne de wo kan no kure nyame anim ni enya nika na on se wo ba ta nzo te wo mesu wa ni su fi wanim o se MP no ni ba ta ya se de wade ya no wo nti se ye ka kwa no ho asem a ne ye be ka kire na ja wa ma ye wura na na do so aso ate nti e kwa ne de no kure nyame anim ni enya ye wura wo ntuni de mrantie ne maba wa de no pankwashi ubia na sabi ebu se bi enya do untumi ubo homode ye party no oboa ba wo so hu se bia kro nya pa so so hu se nipa na ye to aba no wo so ya hawo wo so e ma ye wura na do na kotie ndi se obi ko ye sa de na de ndi no so de afudie na so ho so bo e ko bu obi na me ka se MP ni de ne ba ta o da yan ndi se oba ka ma be su nya na be aduane ama wo ndi se kwa ne ye hawa MP ni na wo ye su no so no who say yeah uni anu ti ne ye to abama na so onko ho no mo no go si anan na ntimi kan asem mai nti say how be a wonder what you go no so no obi mfa so bo no ko bi say obi na ti ne anka so nti ye hunu say we ntimi so hu bibi no obeti na ye di awa na to de say bi ebu say bi na de ye huru ye nim nko so ye huru ye nim bafo na de chi ye so nti ani ye hunu atote ye ntimi ni party na chi na fe kakra ye no ye so ye chefa wasi ye jani ye ntimi nya eno ase ne de obi kakra obi na yes na de nti nipa to aba na ye nkwada for me 18 years going e dey na was obi na kire nse wo ye yes on kasa no say obi ka o how no a e ha wo mo na wo mo hwe no wo mo mpa solution dan say a portion brain mo party no abusia ene ye twagu ye eye wo hene ye wo amanche no ewo enkawe empotem honum wa asante mantem hase ya na ya wakasa ne din ene na afrifa aboansa ya wotoso mienu ya ko kase ponum abeto dwase nurse fo ya wonum agen tete awie 2019 batch wo mu kirem so mba akogina fotoro sanso afo na so ye ho ni nyina dra ne se bra so se posting no pa na wo mu so kwaye adwuma na wo mu nya ni paketo o mamu ni nyina no empim duwa hanso aduonu enso 10727
7 and woman in ada to go fear dear mammy no diana akwa ne usam de ama wonom enam so ema won me frase ekeka ye ho ye nua pema Francis says yeva owo ahoma so hello Francis. Yes sir. Majwe Yeah jada yo nyina so ye oba de okukuodu a eno so tumi ko ani Francis ye nya ne tie se mosimo be kwa akogina finance ministry na edie na mo pesa aban ne ye mamo dara ye dase ne pese aban ne ye mo ene se yatna fie ache enti ye pese omo posti en because fi 2019 abesi ende ye gusu fie ye posti en a year last year 2021 November 10th and I na yama kwan say access portal Ministry of Health portal na so recruitment portal na na access portal na free March ni April mo o ma recruit a diploma ni degree for ni na e mo ko na so ye de o meja o fie from that time na free March April na besi sese enne de ka say yegusu ti fie is na when did you kan amako ministry ho ana Pacho Devi Ministry of Finance de when edi kan yakoho ba Ministry of Health there yakoho in prem bebre amomo man areshemu say fi busume memu yakoho June yakoho July yakoho ni na man areshemu say oh busumi edi enim mobeko busumi edi enim yebeko afede ye ne omko tena sekra no omka che say asem na eba nde esoso siniwom Ministry of Health no enti Ministry of Finance enti na yama yeko Ministry of Finance o esi anya ne ntie se me say yesikasam ena ebini ho ye nde yate no na mo susu se di enti na moda so TV daddy yent be kasi we yesikasam because hello sikasema okay say sikasema enka ye ma financial clearance na che say aban no e wo ska odebe posti kades wo ho no enti say one my financial clearance na che say ubetinye posti en na wetinye posti diploma any degree enya financial clearance na di posti omo enti be enti nye sikasem Francis efia muti sesie no edi wo how bi abremo ana daddy edi wo how be bre abre ye be kan say sisi me ka say mi fi achemtafo na sisi ama metukwan akọ obi ma so ameye adwuma ebi nso wo fi omunya adwuma nye secondly omo na mo ye adwuma wo private hospitals no yapon bebre because yama financial clearance enti eba ne sa no so omo yapon mo na omo ba ye adeso ama omo busuafo wo fie ebi nso omunya adwuma nye kra no omo gusu fie omadane how ama omabusiafo now say what to kwani tuti akwantu om na atwe manso ya na waba pacho mbemba but yensu ye boy ho ama yensu yetimi aye oye kire ni bi ewo bebi aye wo sese nurses no mu bebre mu ye nurses ben ye enrolled nurse and community health nurses ye ne certificate nurses no okay enti no say no mu de automatum bi ato so ana de manti mpanifo nka ade ne besie sesia no yegusu ene omu edi nkomo because nurses folk batan omo hwe nurses folk na so age asemu ya tenem say ombe hwe no maka bia boan enti yentbi mo automatum sa but ye tase e kacha ban ne say omo hwe no mu posting animanim ya yenya ne tie se omutumi gi ebi mu sika na o ma postings na ma no kura bi wom pato ane no krefa
more evidence ni be say binom ya jiska aposti wo mu. And the evidence ne dey a Minister of Health declared the letter crab abonting. Actually, say, nkofo be say, I was one my access portal, but ye mom kwan no omunye adwuma. Yo, Francis, any na dia wo kai dia du besia. Na ya so dia ne dia chire na ya hwe baabia. Asem no be kwa akɔwie wa nyame nka mo ho. That's it. Wey ye nua pema Francis na woni ye etwetwe enkomo edifa ti a wo mutifie se beye na ye di wonu be koso mo koye adwuma se anesefo ema so nti fotosan so ye wono de wa kwantuom na emom wo twema nso ne bafia wo mugu so pem se ye be posti wonum Uguso ya wutie anwumere no nsia brem kase wo Sompa 93.1 FM no achi Sompa 98.9 no so wosunwa ene mpatam ye nyina ya ka bomu a yade ensam no ebra afa ye ba Kumasi hase na Kumasi baabi wo ha ye fro ho Abinchi market na ye nuanom wo ye mpaboa wo ho kire sese no enya woni a sabi wo ye adwadifo nko a na aka wo mo omo so edi dwane bi pa e kire se omo mpaboa na omo ye no enema ya omo de ye mpaboa no omo kwakra efi nkofo ama so na edeba dollar sefa ene de akeka hu nyina hese wo boso a emmo ne sa ye nti omo sra aban na pa sa ne akeka ko no sa aban no anye fast pa no wansia omo wankwantana no so a asembeba efi so mani so atan wo mo ana nkoda nso omo no mo ye adwuma ho nipa no doso enti sa aban na ntu na mo bi na koye se bia aban no trasra sidin na ye din sa no a ene ba sa omo de maka de nyina begu omo ntime nya adwuma no biom nipa omo no mo ye adwuma no so ne ba ne sa na ombekọ ne hini ba ne sa omo nya ba bia anko ana omo ye mpabo no wie nso a enipa nso abefa wo nchen ekoton na ade hye nso nya bito no adwuma no abia na omo ye no to mo sra aban sa aban nya fast no mra say be omo susu ni buafo obi wo ho no ma na ohia moa se oba ba besu adwuma no because of say bia o maame eni bi enti no de beka se o maame pa ne mra se bi atu ho ache de e wo ho wunim de daachi obi ba e ba ba ye enti no wo kire kura na adwuma na no no so se bia daachi no so so timi de abono no ebra ya ha opa ye nemu ye niema na ye koto free omo kraba de bia de achi niema bia obututum o keka omo se dollar ne kosoro so dollar kosoro obutimi tu niema 20 cedis no mo de and your mouth back so in case there's all top 40 now imagine say could be 20 cities in them okay criticize can yes so you dream man for say e wo say niam mo ayede and babons won't mean to is that said omo kraba no ene ye de no say ekobro so na amaye nto ye de nti yes na ban say onka bi maye so no aso be hwe na obekra niam ni bi amaye na be ma ebo no so aba fo mama ya yes hwe na se kre ye kase ye niam no ho semo ka aye bibia wo ho fi say wona ekokraba no da bia etutu niam anim sero mo tutu niam anim no e ma ya adwuma no entime nkoso bin say omo tu niam kura na ka bia nka be ye 1 cedi ana say you know omo tumi de 15 cedis 10 cedis etutu niam anim sa e ba sa e ma adwuma na ye no so yenso ye bre imagine say oye mpaboa okina okoto mpaboa bia 20 cedis na de be kine ka say mpaboa na obeton no 20 cedis na enra no ene wokọ ne say 30 cedis ya wa okoto ade no kura no e be hawo de woton say ye hu say omo kokra ba no e ye omo sika na omo de kokra na obi antumi nka hwe nkyere wo no obi antumi no omo hwe nti no omo ba ebo a omo pe omo tuma beto omo so no eno no omo de ne ma na egie e ye sanso ana yenso ama yenso ye ho kyere ye wei eye osu ya efiri Kumasi Abinchi market enuanom kyere sa aban no wora bebo awo moyi ye kwasunwai broman tamno ekro temu no Rasan Bennett dwadini ani odu sunya dia Isbeth hotel no na ye ne dia sukusu awodo bebre nso ye ne dia papai ene ye Ghana fo bunu pa yen ka bi nhemu o yen kwanwane sa prosi fo tanchem yakobọ piano a ye twene yoyoyo na semni nkire mu na ba beto dwama busua kasamafo owura Anastasia edu ne Sompa sunwa twetwe nkomo se Sam Bennett ne papa yowa ene owura bi wade ena wade nagu enkwada piem ena Sam Bennett age nkwada no agengam so nipa one ne ba no wo ye na penema wa twe ma no ma no di asem na kodan koto ye frɛ Sam Bennett yangam enene koto no so ma berifu so ankwafa ne mra na no berifu nkwafa ne mra no ene ye kyese aprosi fo nso di akire bi ye o mko ye abusua kasamafo ne se ade asie no wo mo wadwiri wono papa na Sam Bennett asew no wo ye ntɔkwatwintwa ye wo maka asankasem ne yanka na fisem abrante ne sengam yentie Anastasia edu
You want a police for me, belief for by case now, a pendant into your mother's. And you know, says lawyers in here. And upon doing discussions, they say, also, Omoko back. Or someone said, no experience of case again. The case is pending. Some Bennett, the Baba, Okowari, Bemomo to quite say issue above. But now there was a little problems, misunderstanding near the entity. Our DNA and Timia Koyi, and me say, a crown over back. That was why a crown, I don't know by and then and crack it in crown only back over 1.5 years. The penny over me 3 years. I know do my back. Tina Nikunicha say, on chassis, while I found crown back to UK. We say, and cry 1.5 years in 3 years. They don't know what to do or more. No, Johnny, man, I know what he said. And she said, or try first one, second one. Case in the crown or Sunyan High Court. So, the first attempt now making that was the time one. I was saying, Sunyan Court, Nanko, my judgment. I was a case in my judgments. So, and then you bring police. And then immigration and all those things. It's a court of my order say for mama at the boy now. We in your police. Oh, let me say no. Not the whole police van. As I say, which two near day, oh, let me say no. As I do maybe an ahunti. All the police for the free cry was a Kumasi nearby. Crami, me Jan, Chencrano, Mecrano, which I say. Do baby no crown and I may pay baby afa. Oh, the channel because where can you see policemen and they two she says your money a day until we are and crank it and get away and police for crash over Mukrada. What will happen? Yakurana, Yakra, the baby say I'm a general crown me police for near the Grano. Only what Mabuto not and cry 1 year, 1.5 years, near 3 years. No, she said it will be very, very terrible. I not just a Bushiaka Sama for a seminal. Kumasi ya kwoto ene bu asemrete prosifo ni free Kumasi amso de be ene akochemu awe bobode ekwi na me kwa na me ne akua nya kwa bro no ma adwen koma akua so for my pemani na what say nyankopo ado me hoye pa na wonso e boko na sambenet yankasa ne echi no ana wa ne achi ni me that says of mama enye Owura Sam Bennett Elizabeth Hotel ne de na uhu ni video ye share wo Facebook live ni mu a wo ma kire no na de ewo mu nyina nkasa ye se Owura Sam Bennett ne baba wa bi woni ni kunu aware a na wo mo ti UK agbechiman mu aware mu mente me ho ase ne ba ye emma ntitimu kakra nti oba no ene emma no aba be du Ghana Bemano so at in the UK. Bemani ba say, or Jinema, our mienu. And now, what they are several aqua court to say. Court to Nina Ghana mere to me so, no one in ma and famano. Court to Yen see Jina say, Anne, Owura Sam Bennett, ne babano, Emfa and Quadam, you know, Emma Beman in the woman court in the UK. Now so ene, Ekanwa, and Premier, sir. Owura Sam Bennett na se bema no ama abanfie wo mo ba beje enkwada no na Owura Sam Bennett abusia kasa marafo no nkukua mu komodie ya hia na ya tia fi ne nchen se sa ememu ayi a wo mu guka mu wo ya prosifo a wo mo eba aye no wo mo de nsaman krata edi koto saman pani e fence belief bi achi na ba wo mo bae no enka wo mo ba se wo mo be fan kwada no akọ abra court nyam a asem no na nso so court bailiff bedru ha no wo no Owura Sam Bennett enso the lawyer tena se no wo di nkomo kwa akire no enna court bailiff na wo bae no ebe te se sa na Owura Sam Bennett na se be ma yi owo UK no was the assemble akotema high court ama Owura Sam Bennett ni lawyers no woman file woman response enti ono den kama class afofa no wode ba no na se bi enheda ni mu bio efisa asema wode ba no wodi kanya ho nsama krata ama ono so ayi ano nti na se ka wo da no wo mani ekro na wo da no wo mani akro no na Owura Sam Bennett ni bodyguard ba ko a baby a wotie no wotai wo fie ho bi boboa no hwehwe gate ho ma no
obi nim de woka ye obi nim ne ya wo ye and a posifo ne so ne pachi hwe na sede ne wo ko hye wo mo ka ni mu tu ka ni fu e de ko ya owura sambenet ebi a kire se ba bi o mo de ne ko bia no e de so kwagye no na so maame posifo no ba fie ho no na akwaya che o mampani be kasa wo Sompa 93.1 FM na yama posifo no bi gina so am run about na ebi gina Sompa dan na pampam na ebi gina ntenken sa na posifo no ejira wo ma tutu wo mo humu bi gina ha ka wo me de ba ye nso registered Ghana police vehicle ne wo mo ntade a hye wo mo nso eye Ghana posifo entade eno na abusua ne se wo mo nim sentia obi no obi awo na mente me ho ase abam na be ma ne beje nkwada na asem wo court na court mu aya esesa posifo bebre bro aduonum 20 edi akire di baby ti ubedu sunyane a eno na akwaye nkomo a wo manfo edi a abusua ne se wo mu senti esese emra no enyama meto di se yemfa nkwada ne ma be ma no ana se nkwada ne ntra Ghana na nso so emprensa so ni aposifo abesto mu fie ho ekuya nkwala ne ya wo mu UK ho ana so for me nkwada ne nyina ya wo mu e wo UK ho na Sompa hwehwemu kakra kire se na be ma na to mmire bia ne nsa pa kakra e ma wo de ne nsa keka wo ba no enti edu ba bi kra ma UK man no aban and the high dan de ma gba sambe ne ba no to mu e wo UK ho enti wo ba ni na akon kakra e na ugani fi ho a ba ne my Ghana mu na je se akola no again ono so Ghana ha sambenet ba no oba ne wo Ghana ha woni nkwada ne nyina e wo Ghana ha yo ndi na chese se so bodyguard no ye jano ana bodyguard no be si sa grade ye owura sambenet enya ne Sompa kase e bon kasa ase odi akire no watumi enya agina de ana se wo mo de the bodyguard no ekokuma ase na wo mfi nya ha de wo mo eba ye ni nyina nya posifo a wo mo fi regional command no emu ekuya nkwada no ma na mema enkwada no hwehwemu kakra Sompa kase e boye ye kire se oba baako e na bema nso baako e beda se why ne de wasi yo ekuya nya kwa abronoma Sompa sunyan eno owura sambenet se de nipa bi na nenam social media ne so wonye boni bia na ne baba ya woni be ma bia wo UK awade no aguo be ma ne ha ya se nguna petu abu ahwe be sa na ma ne de akọ ne no ena menteme ho ase bodyguard bi akọ gine ni so a ye nim se agya no ana se ye nya no ye ko epoye mantam no emu asori bi ewo epoye mantam na eben ba bi e fra se watchman asori ndin e the charismatic revival church ehono na abrante bi esusu se ne nchi no efi Nigeria mamu a wonya mfinsia no edu enan eho na wosom na eye bibi abrante no wa asori dem hono mo a na wose ne yam samforo no kakra nti wo pie na wakoye ne ho yie na duadwumfo bi nso wo asori ne nche ho kakra nti ya na amanfo ta akọ ekoye omho yie e wo honom na duadwumfo yi ayefa ne se kofinan wa boda wura abo se hono ye adwuma ya wono so ne nsa kọ na no wode hwe ne yere ene ne ma enti mu amo ye sa se mu jamo na ho basa no munyai waka obi amua na awiraho se mu esi yi epo buso nda ne toso aduasa na asem no esi ye wo epoye mantam no emu na ebra abranti yesusu se ofri Nigeria ne mfie ne ye edunan ekọ honom no waro ne pant kura ya wo bekoto ho a obeyo ani ohwe ani mu a se kofi na ani was omonaija unie asa agro se owura kofi na yi waboa ne ho dada se okote woni asabi obetwa wo moto ewo ba bia wo ye adwuma nti wo kono na acid kura no preko abranti be bie na no ane sa acid na su wodi agugu na poso ne ho ne kom na abranti se dabi ba bia do no mantumirika a hwe ya mewu ha ya yi
ane wo dimirika na ni kire ba bia asore ne wo no awurade yi Jesus Christ saa wo tiatem ane ansafo ma no di boom adade asamwa omutumirika kwaje abrantie yi na eno na abrantie no eka se ono de wo se okoye ne hu yi o ana kofi na adi ne bone a ente se wo hwi acid no enwini gu no ta na owura ya wo di saduma kofi na no wiye no na trese aprosifo abamti asorefo no yire no no na koma aprosifo ye wo epoye mantamu abrantie ya wonya mfinhyadu na ide nyame adom se de ne ho eto no kakaka na nsoso no doctors say just omo ye no plastic surgery eno ne asem no eno na busuafo tese osre Ghana ne wiase nyina se omeboa wo monye saa de ba bia aduru no wa hwe ya abrantie no ode saa ane wati na nanom ewon siedo asem no ekọ court no wapia kọ nyame yadom September boso de toso 9 na obesa afra asem no na yentie abrantie du 9 na busuafo no bi. Yeah, here is a small boy who just saw the picture of the incident that happened now. It's my brother's son. It's and they were in a church. And the small boy needed to go to washroom to ease himself. And being a small boy, instead of him to ask the ushers whether they have the washroom there for him to go, so he just went across the road to ease himself. I think nature's call, as they call it. So not knowing that the place is somebody's working place. And the man, as he is there, the man that owned the place, who works there, has to do this thing to pour acid on him. And this small boy was running because he don't know what happened. He don't know that it is an acid. He was shouting, fire, fire, fire. He ran towards the church. So, and the same man that do this pursued him to the church, whereby they arrested him. And one of our brothers, who is a member of that church, arrested him. And they reported the issue to the police. So they took him to police. From there, they have been going to hospital, treating the victim. Now they are in court about this particular issue. And as you can see, the scar that is in the face of this boy is not, and he's still a small boy, very small. He's not up to 15 years old. He's a small boy, and their father is not around when this thing happened. Even when he came, he saw this thing because the father is somebody that he don't want any problem. He don't want something to disturb him in life. So he said that they should leave the man, that he should go and face God. Let go. It is God that will judge him for what he did. Instead of the man to use cane and beat this boy, then he decided to do this thing for him. He should go. Thank God that the thing did not touch his eyes. Abusuani etwagu ye ya brantie ye wo fase wonya mfinhia edu enan ya wo free Nigeria memu abusuani baako na yete ne nkanidi ane Christian afọ yenko yourself mami ane na ne homra Ghana my yama yi koseni so ye dwede ne wo ye cheche ne wo ye doctor wo ye nurse eto a wutua no ekohe eto ne ye de anwuma esefata na enu nti ena hia me na ya obo malibia boga e wo Sompa 93.1 FM e wo me man ti dwumadie so me menda bia no nsia mpa mu kosi no nkno na ye ni Ghana ho nkomo say ye MPP NDC CPP PNC ehia na ye si Ghana ho nkonya e ye Sompa 93.1 FM me man ti e ye wo man ena ye mesoso me man ena ye ono soso no man yen som na yen pia amagana Fie do no afasha ye de kai ba force ya kota wanya ne ba bi kro otena se fimfia pema hankron ene nan ebesi mfie mpimienu ne mienu eye 1904 besi 2002 butaya esi dwumedie isuonie ba force ya kotonka ye mfie duro no echi dwumedie ya hyehye ne didi suoi eye wo kuada August bosume da etoso duasa baako eye book launch ya ebekoso Ghana Academy of Arts and Sciences enumre no nan otitine ni ema dwumedie eye nana Professor SKB Asante omahene a owa Asokore mahene etitru a eba dwumedie asie bi ni omampeni nana Adodankwa Akufuado ene etitru bebre ya wada September bosume da edika
nan ɛyɛ public lecture ɛbɛkɔ so ɛwɔ KNUST School of Law ewia no mienu efia de September de ɛtɔ so mienu yɛbɛda the Bafo Akoto Foundation no adi ɛwɔ Menhyia Palace anɔpa no ndu baako pɛpɛɛpɛ na nea dwumadie nyinaa si ne nan so ɛyɛ otumfo sɛ tu ɔtɔ so mienu Asante Hene na ewia no baako nso yɛayɛ drama ɛyɛ yɛmɛyɛhwɛ a ɛfa Bafo sɛ Akoto abrabɔ ho ɛwɔ Menhyia Palace Park memene de September de ɛtɔ so miɛnsa nso anɔpa no nkronkosi no ndu baako no yɛbɛkɔ ne naso ekogunsa ɛwɔ Royal Mausoleum a ɛwɔ Himankwa Abre na ewia no mienu kosi enumere no nsia nso ebusuafo ne adɔfo atena se ayɛ nkaeɛ ɛwɔ nkyɛnsee mu ɛwɔ Ashtown Kumase kwesi de September de ɛtɔ so nan so yɛbɛyɛ High Mass Memorial Service ɛyɛ nkaeɛ som kɛseɛ paa ama Bafo sɛ Akoto ɛwɔ St. Peter's Basilica Catholic Cathedral anɔpa no ndu mpɛ mu pɛpɛɛpɛ Bafo sɛ Akoto what this year what my papa. This is 93.1 FM. Abusua ya to akasia pone so ya comment fi na first vice chairman de mani di samanyoko Alhaji Rafai VLM en ya kire no so ya mani bedi ni nyina da ne senche bia da mu se social media ne so temale one office ya wo ho pabonfo bia akoto ahye so sese ne ma papa enkonwanom ne ne nyina na papa yesi de ni ko ni fie sanse ne nipa bi bo no so bo se wo de atuo ema mabunu ya wo mu didi enyamra sem na yesi said ye koye ye nti ne mabu ni bi kura kobo tenkum e office wonwen ma de akin said ye be ne nipa bonfo bi entumi mra MSA ho enkrata apie Montreal e na wo kirechire mu se ene ma ekọ so party office ho no entwa ye kura aprosifo ne se nipa ba kwa wo dwane ye no wo mo ye de obetumi bi adra se wo mo be kire no ti bra wo mo watwen ye no wo mo nka ma komantoyam na sasem bi wo ho a wo mo fa somdwe kwan so na wo mo nka chen se wo mo de emabo ene be ye dwuma NDC Northern Regional Secretary Ora Abdul Mohammed Salim on Sompa etwetwen ho nkomo. Truth is that contrary to the widely held notion that our office had been vandalized, I am speaking to you from my office. I'm actually seated in my office as I'm speaking to you. The people who came to the office came and broke plastic chairs and then benches outside the office, and they locked my office, walked my administrator out and took away the key that he had to the office, and then made away with the administrative laptop that my administrator used. We have keys to the office, so we have seen some to change the locks, and then we are operating from the office. Nothing is damaged in the office. Nothing is damaged. As to what exactly is their mission, only they can explain that. But listening to that sound bite accompanying the audios that have been shared widely, it is the issue about the succession as to who becomes the acting regional secretary following the demise, acting regional chairman following the demise of our incumbent chairman, the late Alhaji Ibrahim Mobila. So we have in our constitution vice chairman who are two of them. So we elected one of them to act. So from their standby, it is more like they are not happy with the decision. Ora Abdul Mohammed na sabre yanyantie electricity company of Ghana say akasei Kumasi Technical University wo mo house bi no e wo adakoja ache wo mo kanea twetwam se tintontan wo mo kiremu se wo no de ka Dr. Charles Obinsa Pon kasama sukui no kiremu se emre bebre ni no mo ahwe ni mo asan kom de be no beba wo no manfa ma ada wo de ba ya de kyen azie ya betwam to wo mo tiase a chese eyo mo wanwa pa sabre kura nya brepa maburu no boaboa wonum ho akwa wonum nsohwe ye pawari suma ebusa cheche me economy ni doctor atwetwe nkomo. Hello doctor. Hello Doctor Majwe. Ya na o me pa cho na ho ti sen awura o nyame ado me ho ya na mo so e Yesu nti yete ase na dia bayi muso musen yo madam ase na fe machia Sompa tiefo nyina anwumre die esi ye no nyame ncha de menka ni tia wa se bibia toto ye na die ekoba ya ne se Kumasi Technical University te se Aban University via ECG4 ene ma power na ye de rane na se de obi anim no free ebra no kobra no ye de obi ebra na watua die esi ye ne se be se free December 2021 eba na numa besi be April mu ni na ye nya yen bill bia esese yekotua
say technical university me ka ye campus a ya adakoja achi no wonu say o campus no say die yusu mi no main campus a e wa amekom any asem FM ho no any ye san ba ko so adakoja achi die ye kan ye adakoja achi campus na die see ye ne say ye 2 hostels e wo ho ye get fund hostel and a SRC hostel and a ECG for no ebe disconnect ye said the air canon. Na the ecosi and say make us a break kakra na ye bills in ma epra that bills in a buy na a bar as I say unum say to say a buying ejuma biano and for process be bremo and san wako akutia. If it's our brand our band and him kosi and run and signing now so be my into the first one there na ye process check no quite ready a kutia. After na and now onum ba your main camp adakoja campus or say omo the bill for aba and why no more jina so say omo be disconnect here if he say as I say you tia bill for the 2 hostels enti na ye tie na kakra if he say ka ye hwe say time on bill ni man so just say be yet na so de ensa hye ye dem fam na ye di akire na ye hu say da bre ejoso FM ho nyina say nipa bebre nyi omo enti omo de we ban ya omo gina so omo twa hostel no emienu light no na na kakra student so omo bobo omo na afi omo akwakoye so hwe nyame cha de ye ne mpanimfo ni didi nkoma na enam say ye mpese ye student better so don benya kan prepare for the exams you know nyame cha de ene ye issue check ejina ya na mo issue check ama omo ti say me ka say ye light no about for the 2 hotels. Now when I remember kwanya de be fa so afre ECG for say ya de mo na ye adwuma enti say bibi sa and one say mo engage ye mo ma ya so ati say na tie bia ba bi edu ye nki enu ho enti nyame ncha de their issue check amomo and also they have done the needful oba ba restore power to the get fund hostel any your friend is a SRC hostel. Tibino ka say itu akotwe de atwire asumpe nko a. Enti dog itu akotwe de atwire se be ne so ochena ba akotua. Oh, and I make us say ye di kan issue check kra ma omo. Ya ma onum check. You na doctor na kanu na yesay. Ya just card of akese ama omo. Na sika no so na kanu. Oh, sir, and no dear by ya necessary to ama adakoja achi de no na nya sika e so ase eburu ye so enti ye say ya ana so aba de eni gi sema wo me say ye students no a omoda sa hostel ni me no anya nkane na obi a ho ato doctor ani e de nyame ase de ehwe ano no nyame mo amo ya da ase Dr. Charles Obinsapon wano ni bedwam kasama for kasama Kumasi Technical University we de ma yanko ye Euro krobo eso Yegusuwa ya ye bo ahomanum sa yen sabeka Marshal Mashoud Omaru wa vice president de ma Mobile Money Agent Association of Ghana na ABB atran ye hwe yesika sam so awde nkontabuo aba monte so etem se aban ne botaye efa yi levi no ho no enya de se aban no aduru ba bia nanka ye pese ye hwe se ebra yi levi no eba ye no ebia na amanfo so apɛ bomu kwantia bia ebia wofa so a wodidi sika ho dwadi a ya enye Mobile Money no a nanka yetima hu se bia ja omukɔ adwuma no pa no a Ghana fo wotena ho fira no pa na akɔka anwumre no a sen na ya na emu nsɛmsitie omoba anase se de obia afa ne ho atwen afa yi levi no ho ya kyerɛ sɛ wode kɔ ha mu nkyekye mu a na aban no anya 6.2% per ya kyerɛ sɛ enuru ba bia aban ne botaye nyina ene sɛ saa sika yade a ebetimi aboa no ma watimi aye mpotunwuma bebre ɛwɔ ɔman ni mu na nka yegusu ya ye bo ahoma no sa yen sabeka Marshal Mashoud Omaru nanso so ahoma no egusu ya ebu ani kire nkakran ntie hwɛ sɛ nyame yado ne nsaka no de a na kyerɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ yie ni ahwɛ sɛ deɛ ɛnneɛma esi ɛkɔ na yɛ apɛ akɔkora mafia series ne bɛhwɛ ɛyɛ paa wɔyɛ osi one ventures ɛna afei nso tara one media na aka bɔ mu a yɛde akɔkora mafia series no ɛbrɛ wɔ ɛfɛ papa sɛ wonya mpɛ bi hwɛ yɛ a brɛ yɛ apɛ bi hwɛ wate do anwummerɛ paa na wayɛ w'adwuma nyinaa wie na wanya kunya papa bi na woda mu
what papa waka wona to so na remote no kura no won say wo da ho din na wo hwe ne ekoso memenda bia nwumre no nwotwe mpa mu kosi no nkono ne ye de bre wo nyame ya adoma wu kwada nso ye sa si usu bie no mienu pepepe kosi no mienu empa mu aboafo nie Medimafo Herbal Center yare bia fakọ na omoa Extra Comfort Limited wasi yan kan kire wo se wobeda na wada jeja ho na waso daye pa obed sky daye nyina Abe Herbal Clinic tano so apatrapa new site ho yare bia bedwane scan bia hwehwemu bia nso wo ye edi amount 21st Clinic wasi yan kan kire wo se mantam dunsia nyina won krabata na e wo ba bia the sciatica expert wo pesa sponsor program ya for 0249 942 842 0249 942 842 na akokra mafia series no yenka mu asem na yemfa enkyerɛw yɛhwɛ sɛ betuma kenka adwenkyɛ kakra na yɛde ama atiefo a Agape Augustine wo ntotoro so wo de aba ɛna kyerɛ sɛ upie mu ɛwɔ ntotoro so a musuma biebie mu pa ewo entotro so ene ne mpotam wo ahafo mantam no emu ena afenso so no de odi ho eye nab ablekuma central ode aba momfanto so ma ye ne nhwe na ye ho sade enema esi eko na enhwese betimi akenkan kakra ede amawa sanso so ena ya semu ye hwese nka betimi akenkan adwenche kakra na yadi amamu ebre no kra so anisa na sciatica Frederick Mystica na ebusuafo no mamehwe se matimi akọ ha sei na matimi akan kakra wa ha reta se wa mamenya de a wo sesei na sei asante yeboa waso den ka bibia won tiase no ka bibia asante yeboa me wo sesei se be na so mamehwe na yen fancy baby na yen ko sebaya ebetimi amakwa na dwumade wo ho foreign so wusu de na yede eto so wo se ohwe ye ewo brokrom F-line wo se no kura ruade hu mabo Ghana pa nie nyankopon o nhyira yen papa teacher constitution wo wiamoase na wote aba teacher constitution wo wiamoase na ma menkoma nimra Evans ani moboase tutuka wo de aba na wo se Ghana fo mampari na do danko akufo do yamamu yenta o machi bibia ba yakama pa wo musa ne mamu ode de nenso ebefa Blessed Sun asante mampon 2 pm and I will say NDC pa 2024 ekwa bia so mbesa aba ne de ya wo de aba no nana akua moa boaten wo de aba and I will tell some mampani na do danko akufo do wo ye na afamu de nyina saba ya o man emu ode de nenso kakra ne ma besa fa ne tampa na e de afira na Siri John Bososo wo de aba wo so ma ye nyina ya dwo ene anwumre na se wo sa MPP aban tena se na afeso simkunya na wo frɛ kwampo be fa so man sika se metibe gina na so no na mba bi sa na breaking the 8 wo breaking 8 ekwam we na di breaking 8 bra chief so the future MP ya den wo di aba na se Ghana for de wo de wo hu se Ghana for se MPP aban no kwa na wo so a Ghana for ni gi bose pa e di ehuru se se niema ekoyie na yenta ku fado achi adwuma no obeye ne simple kra ne de ya wode aba ene no na samaba benya wode aba ana wo so mampani na do ranko ku fado wo sre no ada enkoda wo fie nti ku fado do something before it's too late why to sre wa ye bibi nasco wo fufuo ana wo say contractor na wo ye akropon esase ekobo kanche kwan no so no de no kura ni wasabaso papa na baso bobi obabi a na yede ma onabo benito obusu bio teacher kudwo tapa anyina soso ana wo se ekwan bia so mampani na do dan kwaku fo na bede Dr. Mahmoud Baumia de hwe omu deserve pass wo se ye boy nsam ma wo mo fisa dwuma na omo ye no ye kadua pa na ne de ya wote aba eno no amisco spelele kasoa Udia by Kofi Praman Berema na owusu and afenso Frederick Mystica Udia waha wa hina kwasi champion kwache Udia ewaha sa kwadia Benjamin Yahuza wo swame Josephine Lexus and cancer nyumre wo shayeda se entiamwa Noah and afenso Dr. Babasamo master planner no Boache Emmanuel Udia by Baroska Sisrewa Kwadwa Sempa Udia by
keke ewa kasoa edoso yemfa si brana so so ma me yankwai na abusia ya kono so abo na hyene so September boso ne de to so nsia openi Samuel Roxon Mafu teacher Mafu yenua be ma Emmanuel Tetra apeu o papa banko si September ba ko di na wo kama o kamerante a boy social media no so pa ndima onyamensha oni abusua ni nyina aden ye sorry so yi na ketechewo ne mrantie fosuo be ma na usu kantankranka ene omono asamwa ohiyere ombetrase nom de asempenipa e de atoa so asante ebo Benedict ne esemfo pania obo aye kuku Veronica Janda ahofedua akosia so Elizabeth na ya abo amali bia bogafia jewa akodie akoso jewa na fe eye Gracie omu nyina danso ebebo adwuma mfidi dem so akiola abo adwuma abrake obebo adwuma papa kachiri ebebo adwuma school fees Rocky na fe papa ni Godfred David na Same Emmanuel omu nyina aka ho a obo amayede kaseboi ebremo ohini ni amakrancha dazo asof mami premeni na fe nana kwabena kese na ye ko mampania transit jumadie ya aba no atoa so ama special o Shell filling station ha woni wadwuma efo nyina anwumre ya momwadwo woni Sompa ketra cha ya nchia mo de asene de yewu ne ye ko